Beposo Ankaasehemaa Summary Obaapanin Bepiemo Ewo Ahanum say Nyonyam Eba Betsina Jumedi Mo Amano Aya Kwabeshe Amano Ewie Peye said ye pen and it's a Busia Sermo and in your paso Ayana Mama Equino Adamo Ede Amaya now Obaapanin Betsina Syria Afeye Yede Wobia Edia Twaso Yasu Yasa Edia Fre Kenya Po Kwame Bese Yado na Afeye the Nana Mososie Ede Akaho Amabia Ewie Peye Obaapanin Akua Nyanta Ababedu Ahanum say to Mr. Mo Ayana Mama Ekwan Adem Ama Aya Obaapanin said ye Ebeya Obetmi Enya Kwan Ababetna say Ede Amayem. To summary Obaapanin Ebinity Ewo Aya Ahanum say. Sapepe ena etie Asantia Mambre Any amania dear, Yentutu Nase, and Asante Amamber so, and yet, and a Sebi, Obi, Ebabema, a Mamreno, Assessa, into said dear Yananum, Efi Asiano, Esa Yananum, Echaye, and a so honum no Sasana, and Yenina, Yediso, Pepe, and Yanet, and Amafoniama Abena Sebi. Ebabenam so ama asante yanso yasasa ya mamre Obaapanin Bepiemo ha ani die kwan so ma yanyina yempeja yemu ani die kwan so ma yanyina yempeja yemu Obaapanin Beposo Ankaasehemaa Obaapanin Akua Nyanta yemame aba Bepiemo ewo eye dwumadi ase sa pepepe ena etie ti asante mamre ena na manie ena echa edi eguo no odomfo Nyankopon adaroma na pano ye de niam bebre ena ehhehye so inswan de keka bebre de nanom nyina edigu akwan mu no ena nanom adaroma bibia aye krabehye amambre ne amanie a echa se eye enede yeye edifa eye inswan ne hu nyina no Odumfo Nyankopon ne nanom adaroma bibia atimi akoso boko sede na yenyina ye hwehwe no pepepe enti awie die yenyina yenim se awie die eye anigye de enkoa ye de amamre de no akwakogu no na chese ewo se edamafo de kakra de so aba no eja ye de eno so ebi e de ekeka ho ma yewu se yenyina generation no yenyina we are living in the same generation. Enti sapepepe ena etie ye mo bibia akwa ba biem ye ma obibia akwa ba enti Obaapanin a owo eye Beposo Ankaasehemaa Obaapanin Akua Nyanta yemame aba Bepiemo ewa ha ahofedi afedi da meka say ana ya santa mai muhanum say sebi impregia san
Ya hemafo ni nyina de obia ehucha pa obia ehu echa kama ai oba ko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  the ho fe All right, sabusia yada mwasi bebre yada obibia ase Obaapanin Akua Nyanta Beposo Ankaasehemaa na ababepiemu ewo eye ahanum sei sa pepepe pia abusia samre na Obaapanin atnase na eye ohempon bi ababepiemu enso ewo eye ye naso ahanum sei enti anidie kwaso yefa anidie emma de anidie ese no anidie kwaso manyina yema yemuso fi kumaseton na ababepiemu ahanum sei ai ya nana eye berma kodua bempa fi kumaseton na ababepiemu ewa hanum se ya wode nani monyam eba betai eye dwumadie no achi ama bibia aye boko na aye kra behye ai sa pepepe na kodua bempa ababepiemu ewa ha miwura wonkwa so pia ofri kumaseton na ababepiemu ewa ha ni nyina eye odosronko a owo edema eye nananom asonafo a omo ewo eye Beposo Ankaase enti abusia sa pepepe na etie wira yemawo akwaba niema we nyina a echagui na echro se ampa asante wo hoi asante eye omai enya ene na obi eba besesa ya sante abamre ene ya mane ede amaye ai enti se obi etne baabi asa wo se won ti ase a abusia se de etie no se wutimi emboyen dia na eni die kwan so e wo se wo kaye ho na ye nyina yes ai na chese sa pepepe na etie ira na se to adaroma wo ma ahenie ayefe ahenie aye de enti se you know ye nyina ye nya nanka ye nyina ye di ahenie ni bi na so se de etie no ye nyina ye timi eni ahenie na ma ni menye ye wo se bidi na yenso yetena ase na yenso yesom omom sa pepepe na etie samre die na atena se ai Obaapanin
and so atna say said the midi kan ekaye no dwumadie bia no eya na yeto yensa e de frɛ eye twedi ampon kwa me basa yadom na afei de ye ne nananom and so aka ho na afei de dwumadie no de ho bia no ye de ahyehye so e de amamo ofa aduru so yi meto mensa e de afrɛ eye ensafoa na wode yakɔ eye ai adom punu nadim e de amayen enti mesra mo kete enkɔfom emfa emame eni die kwan so a ebrepam no mema mo kwan na mo adi dwuma no nhira ba kete enkɔfom emfa emame ne efa dwumadie enhyɛ twedi ampon nyankopɔn ensa ebre no ewo ho obia ebedi ne dwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata enti kete enkɔfom emfa emame eni die kwan so a srɛ na mesrɛ mo ebrepam no mema mo kwan na mo susu dwumadi ampese mudi bia no mo atimi edi no pepepe ede amame meda mo se bebre yo abusia mesre se nidie kwan so obia besi ni trase nyame wanwani awia so yeye wo kase yeda wase ewo adom ne adoya wo de adom ye enne Beposo Ankaasehemaa animonyam shekese a wo de ahye krumai ene Anahema Akua Nyanta samre yene no betrase na yadi kasibo ne yadidi ye ho nkomo ye mpai bonen se Awurade mo animonyam meda di dwumadi ase ma on kronkron ahode ne utumi no emeye kese enne ne fa wiem dom ye na ye wie na se bibia wie mu die mu a Awurade ye beka se wo na waye Yada wasi ye jiwudi ye nimisa obeye. Amen. abusia ensafoa ede yakɔ eye adom pnonom anim ede awie enti yeda wasi bebre na afei so abusia yabo eye empire awie de mesan ema obi bia akwaba ene atnase ebiemu abusia afa adrusu yi se dem di kan na napa no oduma koma nyankopɔn adaroma nsoye na akoso awie bibia awie peye eye amamre ne amane bia etwa se eye asanteman mu anum sei no Obaapanin bi esuan a yaye ni nyina pepepe ene eye ofe kwan so adofo mo babeja ye nyina no aseda kese enko emfa ema mo nyina samre ofo an ya juicy meje mo ede ama eye inshiraba kete na omo so agro ede abaye omuria de ho bi abusia ye beto aso ede amamo abusia floor ne ye mo dia
Nananom adehye a table onyame opade adaroma ye nya ya hyiam. E wo opade ne nim. Mo fa maso ani mani e mame. Anopa na ebra ye di djuma no. Akokwa mpanin nsa me ka asem bi kire mo se mpanin fosi. Oba wale ase obeta no tuba nche no adua. Me kwa brosa no so ene mama ye late no bepa bebre beja akwankyere. Nana Akua Nyanta follower amanfo. Ebra obebenya maye no. Wo maye fa anuanum bi mobrohufo bi. Sabi enyanka ne nyisia bi. Etu adwumam. Etu aka Afrika dochi. Ama omu sua adwuma. Sable anuanum no atia me na so se omo ye kado. Wamane omo amenom endom masterfo. Ye ba ye de santin ba. Fe na ye be manana. Eni na de hye nyina atena se Akua ba. Eti modaroma me maba ne momnantie. Mo maba ne momnantie. Ofa wo ya maba ne momnantie. Me se modaroma. Se mo ye kado a. Mo ne mo masterfo no mo fa santin ne mla. E me fa ba bia me ginan. Me ne mawura ne ginan. Na me nim animu emfa mo nko enkochia nananom. Mo me mo fa mo la ne mla. Anto nyina wa ha. Maame Posha maame Mesiedu Chiwa Boku Dogi. Money mo dom no mo fa mo line no emra. Nana Kwame Amo to four Mira Mao Aquaba Ede Eba Eye Jumedi Asib. Any dear quite so na me kai munina ese a bright in Shiraba Kete Elgrono a bright in Shiraba Kete Elgrono me kai munina se envelopes Elwa Eye Yentemuhatum say oh Bwema Debi. Now, per se, what the ma a Obaapanin na any dear so wama wonsa aka envelope yibi now what the ayo bwa dear and so the ashimsa and so and a gift table and so war a hanum saint any dear so why would it be a bra a Obaapanin no ubets me and so a day abba. MC. Any dear Quanswa, Miss Ramon, say, way a free a year Obaapanin ho, or say, me manon to Munina, say, any dear Quanso, while we a fear nipa, I would say a just son, any dear Quanso. Mamusu kakra na eya 1 hour fresh training bench ye eba ye no na nanom penny for mo ba bepie mo hanom say no sabi na wo mo nso enya baby e find na kame akoye say ya ye efie ni pay die enye den ya ye betimi atena se kakra na ye ma ahohoye enso emra ye ntem eni die kwan so a mesremo meda mo ase bebre.
organizer. Former women's organizer. Me so, na me a China women's organizer. They said they may Ashanti region, second vice. And I yenya bako ye friend Kukua. And also no a women's organizer or Germany. And on one mame, I am a sister Penny, a friend Mefia, on in the US, no. Nana Maka Che say, and then ye didn't see a cunyaso. Ye bar no pano, ye yes, your bibika cry. Nani a chain and I'm an atnasiansa. It's an atnasia. Ya buy a ma, a fia, a vic, and this is the Kukua. You cry and some board more day. Yet the man and I ma, and so on Fantonsu, a man oho, Nana, piao. Meda wasi bebre abusia any dear so patch owa or a bomo debia I would a bre a Obaapanin no and I say menka say ukura gift bia opese with the bre a Obaapanin no mini abema tietia ya ojina menchen yi any dear so na wahu na meme wachen no any dear so na wahu no na wode amano fe se opese wankasa oba ebepiemu ewo eya hanum se na wanso bekasa eno so akwanya no enso edda ho ebusia na meka mu nyina se me wo obia oba beka eya poetry enti se owo around on siesie ne ho ema me enche kra meto mensa ede afren mekoso a ema mu nyina akwa babiem ede ba eya so Ankaasehemaa. Trabakete.
owo eye boamu ade bia envelopes ewo eye menche hanum se obetimi aba beji bi ena afei so owo bibi wan kasa so warape ho ana se bibi apese wo de ba ebeche eye oba pani a ekwan enso eda ho se wo de ebeba efefe ena etie na munya no entie se enchekra yewo oba so no fefefe bi wanwene nsem makomienu bi obaba beda no edi ewa hanum se obaba resa ede achre eye miniwu emienu nyina ansa na obeba no mekai mo se eye make catering services omonso ewa hanum ti hwe se eye de be kan ano de ena edimo akotene pa enti ene de kwan so yesmenka ma ne ntumu nyina ese ekwan da ho se mo betimi sorry akwakwaje modem mom table by table enti ashes no ebedi monim ene de kwan so enju so a na watna se ede amame mesremo se de ebeya aha no embo emfa empeso enti mesremo sabre EB ushering agency ewo yentem hanum se ya omo ehwe se table by table no ye bedi dwumadie ne so pepepe ede ama yenyina ebusia samre mensa ede afre akusika frempoma akusika frempoma ono ena anwene ensembi ene day obabe wisa ede atreye ewo dwumadie ase enti akusika ewa ha eni die kwan so omben mesesia eni die kwan so akusika ti akusika mahuno ona onam etwe honom no na fade ni nyina we ni nyina asante akade wadalma ofa bi mada ni nyina asante akade enti akusika na eba no ai akusika na kete mumburu mu kakra ma me akusika eba dia mo fa kete njeje na baba emfa eba me all right oyima fefe fenta from na so akusika Penny Kasa, Wunyan Camofrade, I say a quaffy the sham master was Regia Mustre, ye dear Trima Rusie, Midiani and some Westani, Akusika from Poma Pill, Semijana Namese, I hinny a yen, Tom, one hinny a yen, to, I hinny a yen, sir, I hinny a yen, fem, I hinny a yen monitun swum, I hinny a ye frititio. Ahinia ye fruitete wadoman koma. Oba penyini. Ekuye nyanta ni dudu obribie de susu amansa na ajewa tu. Asona de shosong de shopong de shokong de shokonkro. Oba penyine kuye nyanta mwafefuo. Asona yempia kwa yempre kwa de shokonkro suoketu asu wejarie. Asuna ni ba wompre kwa. Wona wopre de jiadie. Wona won konsongu obi ahinamo no kwasam se obo rebo ade ato ne bo asana wonyono wo na wobawo no kwasam se yesenka ya aso na fo a se bie burumu anima enka ye nya hofe ye ma me ya de pa ya de nyina oye nya nkonsroma wadoma nkomade na cha ye kwa me frene se adom prekope me frene se nya mecha ne ye de na cha ye ono na yasane mrane so kotopa wakada samaguni bomu na woni munyiyimo ona ma yehunu ne sano kwasem sa akokwa peti mishane asense kosua mane yeye enti yasi akokwa nchi wa batampa wehyan kokwa hwedie nkosua ye nwon ono na ye wodudu abribie tofo kese a woturu mpempem mankoma na koma ntie ono na mishemu na mesese die niti abobi uni monyamfo nani monyam nyina fa konani monyam nyera bejem oba besia kwantimpo mukusia woni merikan ko na emom wa akokoduro yidie nimdie yifri he onya so nani kwa omose hwe na eja ene kwa mebuafo
apia du de shekonkro asechiri ni ba koko sechi ampoma anoma kodi ebresi ama wotua ne semmoja bumbo eye neja ene enono enti anyame wanwa eso oba hu afefo wuti abobeo wutika na yadomo kasakrontia kasenyansa bisa kwanta bisa nyansa buakwa nyansa bunkama kantan wosuo odudu obribie kwa yebretu awadore sradiam fudiani nuaba esiemra wosawi anopahema tia hesuo samwani fifre prepare na brafra kuma ne ma oba kukodrufu ababi amema kantinka kukudam soro se obewura no wona yadepa yadie nyina nyansani hu afefo odimu ahyemfre hye ono na yeshada ekrase ye behye na hu ofe frisa na hu ofe danso monshe wo ba kakasamranga kakasesie wo ba paokratikati japa yesi woni na kuta tipe san pempem tipe soda yepa tipe sai opepe ono na nitia yeteja seta fra boto monsha wo beni wato sabro no mani mo kura konkopu anwene yeshemuma ona ne huna san na nim to sadro bena no fafa to zeko janhoma si egum ye fita asesu kyerema ya depa enne Beposo Ankaase oba panyini akue Nyanta nwafafo odudu obribie amansan boafo enada yasi wutiri nko enada wukunu udabrichie wadepa onimonyamfo kukodrufo dia de na jina kasampre Beposo atobo ponto penkrama obo wanda na sokroso ma mansachi akuma ejudade brempon katachie jansaboa foka kaja medi muntintima wadepa wukunu wadie nyina Peter redu asehye miamishe mu na mishe benkumu she nifa na mitibu meboase mahuna sampa aponchira ni se wutonsuo ma na ohunu ni se nsuo mu gu awoduo asehye mishe sichi meshamfuatie meshamprado wase meshadamparia no mishe unu ne sampa wase mekwa so na abusuama wade frisa mona mo ho efe na mwani mo nyam mona mukuku oduro ni yade ade pasha mo nsama mona mutimate kuda ne dama mona mo hu na pemunti mo nkamfo wo ha sikatira ye ntumi mfa abonhema bia ntoto mo ho mona muni mu ntoto ye ni mu nhyehyeye mona yaka ne se no kwasem muni ma wade na so na ba ne ye wade ntipa enu nti wo ba panyini akue Nyanta wukunu Peter redu se odo enne wutirim kwa bro wutirim kwa so ese ne ya wo Beposo Ankaase ba panyini Nyansani na akue Nyanta odudu obribie ochiribindi akunwo mirikisi anom yade adarebo oje wotata kwa de bi ewrafia nkama batafo di dadebo ateka kire hunu ka kire Nyansani ya uma abato siribo sichi nyankomadu katawra wewe dademo no odudu obribie hu afefo wona nnema kwa akansi hye wo amuchim dukuma ya fata wo amu ya mpempem ahyehye wate ohu akono sini subontini risie mitisi onwuna memo mo se hye ya hye wo ba ye wo mo se wo ya santini nanso ya sa ne mra ne se fra wa patara ne wusu te sabrobe efri so ohu akono mitisi fantifuo mo se hye oba panyina kue Nyanta de ne hu akono sini subontini risie odudu obribie yama wutiri nkwa enne yesi wutiri nkwa ebro wutiri nkwa so yenim se wo betimi aya amana broso efri se de opa de abakoto no ma ne nya na broda biara da empo MPP akonya ya de share won sase women organizer e wo USA mai mu no o ma ne ya akono o ma ne ya nika o ma ne ya krabehye na wukuro mu de wo besom kuwa ya na wukuro mu fo se aba panyina kue Nyanta ya famu ho se shine abontom ya do wo se sukonko ne ya didie ya ta wachi pampe den sini tukukreto mu homa ta wachi se titipieto mu homa ebru ena wukuro mu fo se no kwasam ya ta wachi se ikutu se bam ya ta wachi se wonkom se chire odudu obribie enne
akonya ya di amawe ye nim se obema na ya akono free se ya ma wasaye ubetumi di abodade ye so ye dum wakuma ubetumi di abutu dia ampa suputupu na dum abrowa na abrowa dum supurupu ebro supurupu dum sopropo na sopropo dum supurupu odudu abribie nyansane hu ofefo oba panyini akuya nyanta oba panyini fowa Beposo Ankaasehemaa panyini nyansane ohu efe ohu akono akonya yisem na fatal nyine ba abrowa nyine ma nyine mfunu wonkwaso utiri nkwa pia manuasi medam wase pia wanwati pia na chese eye akusika in the day the whole of esse papa akusika sapepepe ena etie enti akusika ena enne day dia wanwene ewo eye wo no ankasa ne di ena enne wobabe wisa ne wahanum sei ede ahye mi ne ubienu ene eye Beposo Ankaasehemaa Bapeni na chese sapepepe ena etemekoso akai mo se munyina wa owo boamu ade kakra no eye mi nua ba men a oye tietia chen mi wo se wagina ha abre okusua chen mo mekai mo se eye medase sable utu ani a ohun se che Beposo Ankaasehemaa asonade hye nana badu ampaye dwabosomfo akropon na samei ana one na wokafo omo abeka yensen na pamfo omo ba be boa dwumadie no amana koso ye be ma ye de hye akwa aba ene mo ene yo sable mame fa mame nua ba no santo aso ebre esem mesa bam abeso ni mu abia obapa odofo boso na me ba ohine meda wase bebre abusia ai nananom ababe piemu ewo eye yentem ha yewra yegina eye nananom enyina anamo emamo akwaba yedamase se mode moani monyam eba betai eye dwumadie kesese enso echi yeda mwasi bebre abusia mekai mo se eye otuwani ehwe eye mensa nifa so se eye ketebi egro enso ewo eye ehonom enfri babia se Beposo Ankaasehemaa Bapeni eye Obaapanin Akua Nyanta efri noa ne papa ekromo eye apiedu eho ena omufria ene dey omonso eba abegro ewo eye ahanum sei ama dwumadie no ai krabehye mesremo ada eni die kwan so aduane no eye assorte ena ewa ha obia benyabi enti mesremo ada mesremo the ushers no etremo samonye no na mwadi eso ede amame pepepe mesremo eye nananom penifo mo yentem hanum se de ani die kwan so ombekoso atnase ede amayen mesremo edru eye wakonwa anase wo table ne so na ushers no ebe fremo a na mode ose ede aye oyo mesremo ye frewa tnase efa emame ofa adrusi mebejemu ede ama eye DJ no samre ye hu se asante ya mamra ne ya kade nema bebre akasa ewo eye aha kete agro ewo ha free anapane nyina samre DJ enso ewo mentem entimema no eye ekwan simakakra bi na wono so ede enyom ede atoase ede amame abra yeto santini ede akwakoje eye bibi ede akeka yanui yegusua ekai mo se wa wo achedie bi anase wuhia envelope mesrewa oba menchen a onsa ebetimi akabi DJ over to you.
kakra bi abusia oto wani ede ehye eye abontim ho a ohun se eye niema bi edi so a eba samre de mijamo ede ama eye nana shame Sable mo sonfo nana mampoye safo kantanka Elias ofa wo yeso wo ya me na me bo me nua ba ni chidom ama adwumadie no akoso kama no sable utu wani ehwe manim tentenso a na ahima ai sana dodo no afre no mabo mo beti aka chom se oyo oba pani ti o ba no na ahima no o me mfa mtu ya bati anate mfa hye boto ba te mfa mo ya frusu sima na onka no ba pani emayen ha ti me se no na daroma ba pani seche Beposo Ankaasehemaa ba pani sable utu ani hwe manim tentenso a eniema fefefefefe eso nananom adehye fefefe mama ne niema no efeye sable wokununom ne nanfofo wonuanom enkumafo madaroma wo mo na de ayedie eba abeye ama oba pani Ankaase na ha sable fe no dada no no ha we diem akan asante boko ha boko montomo buase nenko boko agro no magro no nko ha magro no nko montomo buase nenko boko sable oba pani atase wo kenya ma ekoso no ke mabawa ne soso nyama no mo ho feyie mo ho fe papa o hwam ba ko anu adwani o hwam mienu a mejiu bibi ha sable debe na ya kado ame me no na okay unyanya kado oya kado no tie me na so esel mo Yay, the come one there. Yeah, I'm ready to say. Then a church of Bano. A very summer, auntie. Mamma Kakaka, Castle, or Mamma, dear, which is written a baby. You know there were near Bamancha. Now, I was some. And she makes a cat to a pajama, said a very new over whom ye. Nana, come about and say, yeah, honey, you remember although near Nanama Yura. And a video, my baby also better cacra. Yura, Bayania, Nane, I didn't show him, sir. Okay, sub lady. Me dane makasa mu no edia mamura na yatie ono so de abrewa akache no se onfa emayen ntasu a sabe abrewa tetu nanum no wono so won tibi nti aye na yehu de abrewa akache no mo to bo na wo no boko wa chim no se de wu chim ja obi wa kwa wonim se de ekofom no hu se de chim ja be hwe se de miwura wo si chim na de no we am makai me mama me se du tuwa boku atofo piao be ma ba me dania ma o fatu no so na me dania ma no so mu ado na no mukete madama musombodu ya mukete kete. Bro.
agrobia anko from Madaroma. Esremo draw enipa enam nyina ntenase. Obia ntenase na yenhwedwom. Esremo obia ntenase. Eni de ne ahobrase kwan so. Na wo na wo fa dwumadie ho enkrato kwa abonten. Emom na eni dwuma no. Ere mose. Na no Madaroma, yero anoma chame fo wo dwumadie ase. Esremo ni die kasa amamre ne amane kwan so. Adehye kumaseman ne asantema adehye yeru anoma brempomfo mampanimfo esremo bru mosonfo mo ade nyina ko ne aduan na mo jadudo obribi kofi redu anto aso nyeman posonfo de hye konkon na ne motemeni bigina ha na megina ha ma ese tekrema de binka ye ne ayeyi enti na ne kuaba mijina ha ene na afra kuma yeyi na yeyi ni susum kase ne sumi a oda aso eson kanfo na yeyi bi ni abrewa pajati ne kire wie mu ene wafrija wawade ebosuo so nkoso ene eto agu famu no kwasem akonwa to a eni padodo na pera konwa nanso dasabu a yese kro ne benya na afra kuma waye bia di asempa mi apenu wa mu amo oye funu kase a wodi me bi fri atofo ma abo antete afa biedi enne so fri dwabo yesi kofi abrewa sampanyin so fa gu mpanyin na hinamu boni di to asom presa so hie so gu fam wo you touch them you ma me aye na abrewa oye bi buru nokure enye ma nyina na ye wo mo wo ba ta bitina se fam moja tu yemu aboso men kunu wo se da bi me bra pa hui me hie moja gu fam wo so ma me awo enne watena panyina jasuo yiwaye chapo kukuruba wachire wiem asase so asanteman ne Ghana o ma me ayebi da bia dodo amasma meka ne se e mata nyina bayifo nanso ya se wo baka okwa bayigro ne kata ne maye bi esu ya ne kra aburo ndo hwehwep tunsum kase esu bontento no masunsum suo yina ye wuni wayebi na afra kuma wodi amono wo ba panyina wodi asempa na do sunsum no wahene yefiri samanse ba tasefo asase so nensa wo wanfasi kanto na wo ye die na wo kra ne kata wo da so yefuru adi nkanye na ayi waye dia enne me se wo kwa bi oda ka so yintuma nka wo die mu da fa safam wo bon wo de jafa kire wudi bu na mu kotodwe ka kire wo ma me se wo de nase so wo wo do kire abusua ne bom nya ne mpo no nya aso mfaso enne kro due mu nyina dan ka se de hie wo yo mo ba panyini abrewa ahinie ye fane nsamanse ne de abati asefo asase so ne santi ne obi di akonwa ne yetu no e kire se ne wonya ba pani e kire se ne wonya hene e kire se ne wonya brempon e kire se ne wonya man hene nsamanse na obati asefo asase so do otena akonwa so di akonwa di ne kwana me buye wu na akonwa so ne yebu obi puma amuo kire se wo de akonwa ne bai ne wo kro na osade akom obi yebo bia puma amuo na afra kuma enye osika na enye ahofe na enye okra na emom obadi otumfo nyankopon na ba wo na abedi ba pani krodue mu hwedema ye twasi agina da yaka ya pedwa kire wie mu de wa kire nipa wura wade nyina na redu ampem wo propesi prempa obodu pokomu sakatim pebi na ye kuna no so mebe bempa wo to katepa no da so mo obada so bi wo se na afra kuma wunya ne busuefo na ayo oba ma be wo no wade ukire nipa wo gu wa fuma mo de kire krodue mu ankase krodue mu so bontin suosuo edi bi so utiri mo sire nyansa suban papa ne bra pato okra so nene uti we de ora na akasa wo se hye wo bon na mane esa wo ba firi krodue agya na nya ma ma nyina de yire kofuru mpanyin agya ya presom ye kofuru ba ma ne yire kofuru agya na wan presom ma ne yire amforo de di nkan osuroka de di nkan osurasem de di nkan woni nipa woni to wonyeja wonyenam wonyeshi na ura redu bia nyamre na redu bia nsunsurasem and now you want to say when you buy my friend redu no do krechiri no afra dwa na o ka hye no se de na nanma so wo kosom no akuta no gina o krechiri ba ma na ebe yi waye meru abrewa emma dodo na etiri kan mema sumiye emuru do say na ye won dia wo ba bi ni ba ma da ketapra ko so anwache no miensa
no wanyan se won sori na ade achi wura se enne wo ka bibi di akire wo beyi wo ade wo kire nipa wo ka bibi ade akire wo yewura abrewa nefa wo di asempa bia pinu amuambo wo di amono yewura kasa kire wo di wo se meyire ebra meti se ba furu panyina dwa na me pa me tuma se afomwo me se afutro na ebisa me topetinye me yi me takrema de kira soro no otumfo nyankopon ka na subonti gu me takrema so na me mena yade me kira di wo kira chi sago megina ochi emenne wo ekuro mu ba pani eso mfaso wani na ba ba se wo beyi waye yewura wo kasa kire woni wo se wo da fata fredi asempa bi twen no wo propesi prempa obodu pokombo wo ba pani wo de asempa mi apno amuombo wo sunsum kese obi ne wudi aprapre osum ne hwehye nana wura se enne wo kasa de wo kire ko aduamu wo do be kire santeman wo kire ko aduamu no de kire Beposo na Akua Ankaasehemaa de hye so po wo de hye mapa no obi no prade a enyeyi ne santi na so mu wura se de wo kasa kire wo nie na abere wei wo kwa ne ntema no de be kire wo enya ntema na wura ode be yi waye na so nipa so asamka yesi boneyefo nante ye ya de won ka ye nyansa doso ne santi na abere wa wo kura na che bosi a wo de be company joboso yuratoma ni sunsum asem ni won tema dada wo ba pani na ho de ndi una na so di kire nipa ye de ka asem aye de nka fure tekrema mu kasasa sumo ne ye ka de ya kire wo so toma mu nana wura se ore ntoma chaw faka wo de mu uduru jabasi a sunwaye manipa nyina hu se ampa wa wo de pasu me ka se wo da asoma fie no nse boso gu utiri so wo ebe odi akroso NPP mesrema oburo NPP babra enne wo furu krodua mu adwa na ye Obaapanin wonya sa na wo yem hia wodi ma fifito fa ma bon tete ye fa bi die nti wo se somwe che sika tuma ya so fa ya wasimu empani se de sika sie nipa mamba ye ohene kese a wonya sa doso oyem ye de okira doso abrotia wodi yohini ye finsa masana ba tasfosa so so tumemwe ye fanyi okira ye na wo badada wo cha wanye wada afei yo nana madaroma sable krowra sache Beposo mahin nana abo makọ be kuchele so to so nan sable isi anamu ababa kan yensa wa hanom a wo be ma nananom ani abusuya nyina yakọ ani dawifadie ene nana waba tenase Akua ba yesemani ma no mo eso so mo nyamo no machi babia sei babia befa wadaro meburu ye be matiri nkwa wadaro meburu yasemo aha mama babia aha yasemo ye be ma nana atenase sable busumuru wadaro ma nana krowura wonwie owi a no asoso
Abusia na mekoswa ekai mo se mo amope eye envelope no ebi ewo eye menchen ha obehumi a onsa ebetumi akabi na bomu ade kakra bi a owo na opese wode ma eye Obaapanin no ekwan enso eda ho enti ba bi a wo bia pacho ubo eba behumi a envelope no onsa ebeka bi eni die kwan so a medam ase. Wahine wada mebru wona ade ya yem wakwa abodo yewra yetuaso nananom say na redo wasini wase oba metisika ya ho ade ne manu me ho ene wafru kodue moja ido atwe nua ne homa okodue mu wokira ya media metinase ma akra fitu bofam se kosia ma ya me ho abro benu mesoso no mekanya me moja abedi wachi akonya wafru wo from ame no wabusua midamu anam yekosha de kire busua no kwasem asamba fiese ba ma benom sa no atente so from de akire ne hire na Nyanta wokra ya media menu de wode mu ntam papa ma medi wachi Obaapanin mesna wodo mekra na wode yo abrewa no kura yamde hire nyina ye nipa mu asam so na so mesusu no nyansa gira metiri mu meka kire obro mekura nteman mede mawo ya kasa ampa wona ma hode ya wode ya sika ya wode ya nyansa ahombrasiye wodonti asiye wodia na so de aka che sebo medie owura du nyansafo medie ena de mesi obro ni abrewa mede sika bogita no de akire obro chie fama ne panyina ru sampa wo Obaapanin samanse na aba tasefo asase so yeyi wo se me wa wo na manu me ho da wo ma me wo wo no ne ho na mpa wo papa de wo che ne buso ma ni panyina sampa wo akase wo che de to adwene medi yeyi Obaapanin mesre wo nyaado chiade ye mfasi demu obi ba bia mu a yi kire no manipa nyina nu sampa wonu oba wada ba ma kata so no die akonwa na awura wayi waye de akire nipa som fa yi nipa aye afa ne ekura banwire sadua so nananom no kure empanesi ye ba adaja ye kwa ye fra widie mu ade na Nyanta osusum ye kase na so ye tu ade firi sikase ene Obaapanin a wotiwe wo kira ye namono efrito fomu a ye fa dansabu amfutwe na abosem pamu da edi adanse ye se wo nyansa the santi ye do kire nipa wo ma me wo dansabu anonum se kuodue mo dwa wo ba tira so bi no ye kase nipa ba tire ne sa wo so nya bone so kasa so ye die ayeyie nkafo ne mra ne sebo ye de ba kire ene de wo ye ni obi e woni dwumadie na so pre ati sa wo a wo ti ade so wa ho brase ye wo kasa wo do wo nti ase ni santi wo da nipa so wo ye nipa so ade wo akosua wo na mro ye firi bofu manyeye de ba bedu achi ni apagya wo do akire nipa santi ura wo se wo kwani banu esadua so sikantoma kan wo de kire wo abrotia wo bekọ dwabo so wo ba ma bi ni wo ba bi dia wo de mu asam so wo yi ne si aduasa wo se pinkura wo to bi ma me da abro nyansafo ba ma ru aduampem wo di amro wo kasa so wo se ne kra ye prekasem eto ade mu apie ne to jam so apie esansan panisin fibupo nyansafo bi enu angusie mpremfiri mu ba wo wa ba ama na ba ma da kra kire ma ade akide a wura sin ne bonwire se bia sentimanie ne mpapo aka ho abrowa so so babo tietan futwe na abosem mu a pagya nsa du koso juwaye bre ho asre kire nipa kasa kire nipa manyafo mawo wonya bidie na so medifo nyina mawo franyafo to kra so na wura reduo wo fosika ngwagwa ne ho esa se dasabu a nipa ye ho ade wo kreti nipa yi waye be ma se jintuma ye faka wudie modi adansa mpa ya wo na dadaja na so bra bata se force so be fru krodwe makodwan ye Obaapanin de be ma se wo kire wo ntoma chio wo wodi asampa me apema mu amo wonyansafo Obaapan wo kanta kire de chi eto bon kwata naso de wodi de me bie froto fo ma bon tatie fa bie die na Obaapanin jintuma ye fatu wade emu ne no sa ampa esro bema na so bema na so de aduadua pa so na kete na ada so bie na bedi krodwe mu Obaapanin wojan krechi ne ntuma fita ya so se ye lazy ne tima sempani bema otisika ya oba ho de mi ehie mpani segu fo ma abo won setu ne koso egusuo abrewatia
ura ose ne kra no na so kra no gentleman fa kan die mu na wade ehwo na na so obi kra sika koto adwa wanya bia wo ne kura wo na wo ba pen dada friends amansan na odi akonyan bia brewa wo na ade tena so ene di ohima na wo hima dada eno achi ya de ntime yi ehwo aye obi bia na da kan mu wose mo ntuma bebre me wa hodie bebre na so wo ka kire nipa yesi do kwasem asem ni nipa enkafo ne takyerema eni woni asem enipa ne nkamfo na Nyanta na Obaapanin asem si asem so wura na redu wose ne die no na so die no wo takyerema nkamfo ye kase se o kan saso wose wo kan kire wo bode sika pati abano dia danse sa abrotia wonya akwa akosese konsamanse na so wo ja akwa firi samanse do obata se force so medabriti me fra okadi atenase enda akonya awatena so yi abrewa yedi awode mu ntam kan me yedi atwame na yadi amehyew yedi otu atrempanya gya so abosom prensa so na watena so obi gyina kuro chieti kwa bai kuro bane to krato na namo nsamanse a wura se ne ntemani fa se okata so da so na ade mbia wani ya so da yepa de na yie fato yie ade ato a fufumpan ni konyato topete abanwo sramedi bie de ne mbra mpa ho da abrewotia so de na foja ma ngusie firi mu ba na fufumpan ni to dibi ku fam ma abanwo sramedi bi mantata beta firi bia wo ba ne bra mpa ho da wo su na wo de kete so no mampoa wo tew to bidia ne bra empa ho wo mampa mu fam wo se de okwa wade so da na awredu kete so bompoa no ne bra pa ho a wo to bedi edi nkan ne mu sampa abrewa wo de wo ja na wo ba dada na wo Obaapanin na afin samanse de owura wo sie ni wo se wo kwa sante nwira ntoma e de kire wo yemfra nwira ntoma kake kiri ye doso asase je doso na so obi ne okoto bi de agi ne ho hema akodwo ba sie tise na anam frɛ wo ansa na wo ye bie wo frɛfo wo hena frɛ wo abrewa frɛ wo akonya frɛ wo na abedu aka wo chimbu odi asempa tena panyine twa so owura se ne nwira ntoma die abrewa fatwe ka udie mu be ya tirichira so fa kire famo wo kodwa ba sie a ti aboko no akotie na nsonso wunya sa de ukunu wunya sa de nkonya wunya sa no mpanimfo wunya sa no wo fodi mpanyina konya de akye wosambu bra ho sie se na obra ho se na oye ho de du kire nipa nkafo ne aye yenti antiman abrewatia jika udie mu e na wo hema obi sawa wo saiku wo sansa manko wo so de manko se na owura wo se obre ni na bredu wo ba ma we da se do wo so yire ni monyamo afei ana wonkuma afo nom ebeyi aye wo ba bi kofia gwade agi ba ma boso mekom de abusua yesi wo abusuafo so sabre wo nenta wote wo ya ni widie kura chese onye abusuafo ni widie kura chese na ni mrade ni so tum kura chese wo yo Obaapanin so ba ma abusua so ma ni yeye na na wonkuma afo se ebeyi wo ye se na okra so ni wo serefo wo Kenya wo ja wo kanka dada wonkuma afo se ebreti so ba fu kura due Obaapanin adwa ye bo kese ye wo so ye ho e do tro dom dia ampa ye ntimadi ye fitantuma ya ase fa ya ase fa sika de yegusuo manipa nyina anu sampa na aru aduan pa nyansafo de sampa mepe na mama ko adua Obaapanin wo ye Obaapanin wo ntime ye fa ma na awura na ekasa kire wo ni nuanom na ekasa kire wo nkumafo ye se ampa wo sonom ye se chomwe fa boa ampa ususum brafo nti ene wo ye bi ye nwie ho ada sane nananom wada Roma Obaapanin ama akosua ane wona ama kwadu ane wona wo ye wunuanom nyina da na afofo nuanom akekra bamu ma niema nyina yeyi ne ekasa kire wo yase da bi wanka abaya wusra se enyeyi wo yem hye dampani katapre koso ade ase wona afofo nom ansi omsi da bi da wo mfa sika wo mfa redom wo sika ya ade ususum yakra wo twedom wodadom so okatrema kanta wodadem so di ya de yeye ade ase naima esi yamfa manwe fa yi hu aye fa ku adaka mu wo pie so akasa mpa wo furu kwadua modwa be ye Obaapanin du nsa to kwadua so nyina da abrewa ye be da okra so de boa wo ma ne yeye ansi wada sa no mgusu akasa ade kire biem ye na ma kwadu nyansafo wo se hye abrewotia wo fori sika no ku atope wo de sika ye ne ho ade wo de sika susun ku katakra because so kire ne ba fre nipa ya de ma ne yeye nana wo nyina da ya de brewo somewhere wo ma wo ni bia nya bie wo ni ma every for ma bon te fa bi di ye kradua mu na aka se Obaapanin abrewotia
yɛtete dɔde bɛkyɛ fa kyɛ dɔde bɛyɛ ho yɛ fa yɛ ho yie na so asɛmpa frɛ nipa bɛboa wɔ sɛdeɛ na nipa nyina atwa ahyia yi wonu ayɛ bie na nnɛ na anom ayi wɔ kuradua mu hene wɔbɛ bie ma ade kyie mmaa ne mmarima aberempamfoɔ nyinaa bɛboa wɔ ma biribi ayɛ yie abere otia wonkɔ so aburu yɛsɛ yɛda wo ɔdɔn da ɔso anyama tena seɛ yɛfrɛ ɔpo kakosɛm yɛhyerɛ wo kɔ a nɔte mammu wɔbi kyerɛ baabi gu nsabɔne ka wo kra to nanan wɔnsɛ do deɛ a wobɛgura tena na wɔyɛ a ne kra ɛntɔfom sɛ kosuamorɔ na mpan na wɔnkɔ samanseɛ na tena seɛ di nkwa na me san sɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ na nananom na ɔtomfoɔ nyankopɔn na ayi wɔ sɛdeɛ wowura na awurado nyansafoɔ ne n'abusuafoɔ ne onyɔnkofoɔ a wɔto ta kyerɛma ayi wɔ ma yɛ na nnɛ ɔmo nso bɛyi wɔyɛ no sɛdeɛ asi wɔ adwire ni aberewa wonkɔ so brɛbrɛbrɛ yɛhyerɛ wɔ buro yɛhyerɛ kosakosɛ kwana ɔkyema mu na tena se wɔbɛn adaduru na fofotɔ a deɛ wɔanya bie wɔdi bia ɛnyɛ yɛ ma noɔ wokra yɛ sika wokra yɛ awadeɛ wokra yɛ nkamfoɔ wokra yɛ yɛyie na abere wɔtia yɛhyerɛ wɔ buru yɛhyerɛ wɔ dɔ tena seɛ na di nkwa na me sɛdeɛ ɔwura no n'abusuafoɔ yɛhyerɛ wɔ nie na ano nkomasɛm ne asantema ade hyeɛ wɔsɔfo ma adeɛ nyina dodoɔ biribi kɔfi wedu deɛ wosɔe no a na wɔsɔe nsɔehunu na motee me din na mo nyinaa se ma mo ne tie a ade hye Piao, moya manaya fe dodo, moya amanaya fe papa. And untina ya ni kasa obinya sebia, anka obeyebi, obinya sebia, anka obeyebi, moya manaya fe dodo, aji ensemu, yada mwase bebre, yada mwase, mekoswa ekaimo se eye envelopes no, ebi ena ekrami, envelopes ni bi, ena ekrami no, enti se upebia, ubetimi aba beje eni die kwan so mekai mo se enche dwumadie ne pompon so no ebedu so ni nyina eni se enche kra eye Obaapanin edina no disem ebetu eja enti mesremo yenta mechuku na eye mo amoje aduane ne so na mo aye no entem ede amame every se mempese Obaapanin ebe so eye microphone se okasa na ebi mo da so ewo ho a omo eje omo aduane enti mesremo mema musima kakrabi obi bia oje eye na aduane no oma no enye entem emame enti mi jemu ede ama eye DJ no na wonfa bibi ento ase kakra efa emame asa na no na chame ewo bibi kakra mewura ba me dawo ase yewura DJ wadaroma yadawase ebre ne yamubu ni tot wadaroma so boduam ma me mo wadaroma mo a anwanwa dwuma ne anwanwade no somo so no momfa mo ne manemra fast na eba be kasa monka mo momfa mo ne manemra fast na eba kasa monka mo ho na me mo boso na yenya kwan ma na enkasa momma mo ho nya ha ebla yadi ka kan radio so TV so information center dawro so akasa omahin dawro akasa medical ka me se empanimfo so oba wale se obeche no tuba tie no adua yapon amekoche mabro sa no so bla beja akwanche wo mpaninsem mu ya ma me ye nana wo ba nya ma ye no me se wo ma ye hwehwe e ma ba wonem na nta kese wo se daache wo ma brabo sebe o monkonko ye basabasa ye mu se obi akoma so ade a wo pe na wonye emfama no enipa du no me yi mu num emu enum no aka ne dia reserve e wachire omo wo ho achie no de obekase yenye ebeye enum no yenya omo nyina ka se omo petela dwuma synthesis mani mema sabe o maame nom o papa nom o wofa nom o mabusua wa ha o se ade fefa na enem otwadi ampon so e ma ne ye ye no eyo mo nwanwa se o so aso o so o mo kompaibo akwa wedi abrodo enti o so beye aye akobam mo mama ho nya ha na ebe kasa na Akua Nyanta oba abekasa ti monfa mo aye ne mra ansana ha sable emaba akese enan be ma ba ko mpanimfo se se bedwini ba ko oda mamuo ono so oka ho ene e ma akese enan ya be ma ba ko damu ene e wafuruwe kakra no wafuruwe nso kakra sable omne o maame nom ene wo mofa nom wo papa nom ene abusua no niema ena omde eba no eno na omde eba no efeyie papa otuani a saade we mekra nana oya mehunu bi ache papa se me kon do na me pese me nya bibia ene ubo saade we ya na mafonu ma de koye fe no ogo
eye menken emaba ne mlanti amaba so amunnim aduane akan yedie no ye fre ne wokọ eye menken a yatoto eni ye hwane amana hikakra ne nananom afufu nkate maame ti manim a wohwe msa no obodi trinko ma ena mo de tete ye ni o enye sonsono no ankrofo wudi ani ofo ye kapu be ma nyem oba nyem ho ne be wo ntem enye nu bia eno no omode eba no otu ani abemu se ye maame oba so no asha oba maame so teacher ono so ena oka ho no oba samwa kokote that society me am so na nanom asonafo ade hie oh ma eku okay na mo fa ya mo fa mala ne fa ya fa sei na mo fa sei sa mo fa ho sa na mo badam so me ko sei be ma no waka ho no jonyi no da ma mu no wai sa oga be ma we wa hwe ni ya bato nani ne nkofo afroma na ja no wo pa bonti bie pa sa kame na ma kese nan se be ma ba ko mi dabu yi a kame ni be diewu me bo ha na makakra ma ko bo ha kakra sa be teacher woni yire ene soso no Obaapanin asha ya samwa mi amesoa ma eku mi sister nanom wo mo na ebla ntonsuo no eto no onyame eto ma na no wo mo na edi kan so wo mo so nipa kese enum wo maame nom wo mo wafa nom wo mo nananom sabe wo mo na abeka yensa wa hanom a wo mo ba bayi chia nana amana kwaba no mo aye na doye no onyame onhyamo na me kwaso tia bona so se nana wo se wonwie ebrepam wo da no so da ya de nana no beka che no twedi ampa kwa mi totobosu beka che ne se wonya bia no nana madaroma won fa nhye dem obada na di ama maso ate sable ye mabawa ne ye mrante no omo maame nom ene abusua no na eba me ncha me bone taw mi wi ya na me ko bi nua ba no ho na sable ye gbapri nana ho de na achia me na me ya me ko ho na ya ma ye maame Obaapanin ye tie na no asem sable madaro maame de so preko pe Obaapanin se chebeso asuna kase nananom madaro ma eya de fefe ensu ebomu etoma de chin ema asukotwe tete na bia nto obi fie na bi to obi fie no obi afa nya politics nye nya ka ya ngom se nana no sabedo foro baako ne ye nana tum no so di ye tum no wo maame no papa no ene o menche hai wo mo se ade fefe nana ye ma wo mo no wo mo de mobrohunfo wo so kama ye ti se onyame se nyanka ne sebe awisia a wo mo ni bie ene onye ma wo mo sabe die ne ye wo edie ne ekuta ye wo ekuta ne se nana nyanta onyame ka ho nana nyanta onyame ka ho nana nyanta onyame onka ho madaro ma yekuta ye monchimolo eye intosi ya wa baako sredi ye wa papa e wa ha jaba jene eno so e wa ha wotu ani hwe ya baba wa fefefefe ya nana nkola ne duso no kiremfua eno so create akese miensa eno so awofo ne se yamfama nana kwaba adie we die feyie we ye akan ya duane papa ya friend bayire we emse bayire dente emse ye bia nananom se ye de beboa nana na odi asom aho asebe ye jam donkum ani nifa we ye asase nkosia enne sadie we unta hunu bi oda sane ye de moanwuno aya chimode achimese sane ne maame no e menkenua no wakoto no wadi de ka ye so oda sane ahye no hunu bi we nananom ko baabi aya fra onom se ahunu ntam bamam enom ko dasa hweteweti ya wo munya pai ba ko ya ye diaba se de be nana adoye nana nyanta wadaroma o ma no mema abusua na mema aka wakoma ye omadoye no wo mo se je fasom fa ho a esom bonkum eni nifa wadaroma nana chame sable me bedane ma baba wa se me da asima na se de me de hye e de ma me se me fama ananom na me de enye ma be nyina na chame me na ebesimi so damase damasia ebi emra pim mosonfo medane ma baba wa na achiame na makotechire ho sapadu ohene meda wasi bebre abusia na chese amamre ene amane na echagu eye enedai ewo eye Beposo Ankaasehemaa ehanum se de medi kan kan en enche bia
metu anamo akwakopie mu ewo eye Obaapanin Akua Nyanta enchen na eye ensema owo eka de kire me no mienu ni nyina no waka ede akire nti samredie mesrem se obia enye ahoboa me ma mo kakra bi aduane na ye che ni nyina ebe sizi aduane na ye che ni nyina ebe sizi movement bia ebe sizi se wasori every wakonya so ani die kwan so na watna se ede amami every se mempese Obaapanin ebe so microphone mu na attention no emu ache mienu mesremo a ono enti na ene da minu mienu ye free fie a ya ba be hyemu ewo eye ahanom sei ti ani die kwan so mesremo ye fa ani die emfa ema eye ye mami enti sima kakra bi movement bia enjoy movement bia enjoy na meka ashremo se eye apia du kete amufri eye Obaapanin papa kromu ena ebaye no munya krado emfa emame abra obia atena se no ubebom kakra ansana Obaapanin ede ensem bia ewo ho no ede aka ede akire yen DJ for kakra eto ase na yemfa enya preparation let us see. Obaapanin Akua Nyanta efa embwebwa ne ho ani de kwan so apia du kete. Jeda, Chedia for Pamia, as you are giving my mind. Saturday,
aha yɛ kɔm din yɛ kɔ nana hɔ Hey. Bebia Ebeneza nyame odime ababedru bida obibia se dia maye no ebro adwen enenti asieso ni ameka ne se obibiara adaagie ni sika a empo oyiye ekoye ni ti ekoye ni nails eye ni makeups efa ka because of me. Oh, nyame can say, nya oshia Israel no. Onu so emphasis ikano enhye manemu. Nyamesa ka biemu say, me nananom aso a mababe somi. Botaya eda makoma so eye odo. Nyame kan say, mumi nyina yemfa odo ene kroye emfa enchechire Beposo Ankaasehemaa ebusua mose memeye Obaapanin ewe ebusua ni ebusuafo se mechia mempa entete ya mempa atenetene ho mempe na nanya nkwada minstrose obeka menim miye adie na enya sechireme ne kachireme afenso meda nananom atena nkonya meda mwase titiru yewra asasi eye nedia Beposo manhene ene Beposo manhema ne ameka ne se otwedi ampon kwa me basayi adom no onhyira wo mo ontre omahiem senia wotre Jericho afasuo no saa na mesre se oma Beposo man odono yentina ho se ochina nopa mote se akokọ bokokro na se wote se ka etwa wompuma achi na wote nisu a na mede aseda eda obibia se mida obia se yankopon enhyira obia Mama sama na pia atadie eniyati den no atadie niyati den no atadie niyati den no onyame onshamo sabe mekwa wa ha ebe hia ne yakonte ne abusa no de aduru so Hello. Nana yada obibia ase Obaapanin Akua Nyanta Beposo Ankaasehemaa na yeko ekotie eye nano asem no ono ha enti ne hodo enti na enede ye nyina ya ba bepie mu ewo eye aha abusua
share menimu tenten so a wo se santini bi ato na santini we emfiri babia se Obaapanin Akua Nyanta nikunu eni ninuanom na ato santini a omo enso ede omo animonyam eba betai dwumadie yi achi enti santini ya ato yi Obaapanin Akua Nyanta nikunu onwa nikunu na de nyina de bibia ene